Ezra Tibaako. Na Persia hene Kores afia edikai mu no, sɛ Awurade asɛm a efiri Yeremia anumu no bɛba mu nti, Awurade kanyan Persia hene Kores honhom, na ɔma wɔpaee no n'ahenni nyinaa mu, na wɔtwerɛe nso sɛ Persia hene Kores sienie. Asase so ahenni nyinaa na Awurade ɔsoro Nyankopɔn de ahyɛ me nsa. Na ɔno ara ahyɛ me sɛ minsi efie me ma no Yerusalem a ɛwɔ Yuda. Mo man mu ni biara a ɔwɔ mu ha no, ne Nyankopɔn ni n'akyi. Na ɔmforo nkɔ Yerusalem a ɛwɔ Yuda, na ɔnkosi Awurade Israel Nyankopɔn fie no. Ɔno ne Onyankopɔn a ɔwɔ Yerusalem. Na obiara a waka baabiara a wakɔyɛ hɔhɔhoɔ no, ma ɛhɔfoɔ mfa dwetɛ ne sika ne afidie ne mmoa ɛne ayamyade a wɔde bɛma Nyankopɔn fie a ɛwɔ Yerusalem no nya no kwan. Ɛna Yuda ne Benyamin agyanom atitire ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ, wɔn a Onyankopɔn ɛkanyan wɔn honhom nyinaa sɔresɔre sɛ wɔreforo akosi Awurade fie a ɛwɔ Yerusalem no. Na wɔn a na wɔtete wɔn ho hyia nyinaa de dwetɛ nwiniɛ, sika ne afidie ne mmoa abɔdeneɛ hyɛ wɔn abasam den, ɛsono ayamyi adeɛ no nyinaa. Na ɔhene Kores yi Awurade fie nneɔma a Nebukadnezar kɔfa firi Yerusalem de ba besie ne nyame fie no. Ɛnonom na Persia hene Kores yi hyɛ ɔsanani Mitredat nsa, na ɔkan de maa Yuda bapɔmma Sesbasar. Na ne dodoɔ nie: sika nyowa 30, dwetɛ nyowa 1,000, nsekan 29, sika nkuruwa 30, dwetɛ nkuruwa a edi hɔ 410, nyinni a ɛkeka ho 1,000, sika ne dwetɛ nneɔma no nyinaa yɛ 5,400. Ɛnonom nyinaa na Sesbasar ne wɔn a otuu wɔn kɔɔeɛ a ɔde wɔn firi Babel sane baa Yerusalem no de baeɛ. Ezra Timienu. Na yenom ne asase no sofoɔ a wofiri nnommum a Babel hene Nebukadnezar tutuu wɔn kɔɔ Babel no mu foro baeɛ na wɔsane baa Yerusalem ne Yuda kɔɔ wɔn kuro mu a wɔne Serubabel baeɛ no: Yesua, Nehemia, Seraia, Reelaia, Mordekai, Bilsan, Mispa, Bigwai, Rehum, Baana. Israel mamu mmarima dodoɔ nie: Paros mma 172, Sefatia mma 372, Ara mma 775, Pahat Moab mma, Yesua ne Yoab mma deɛ 212, Elam mma 254, Satu mma 945, Sakai mma 760, Bani mma 642, Bebai mma 623, Asgad mma 222, Adonikam mma 666, Bigwai mma 256, Adin mma 454, Atra mma Hezekia deɛ 98, Besai mma 323, Joram mma 112, Hasum mma 223, Giba mma 95, Bethlehem mma 123, Netofa mmarima 56, Anatot mmarima 128, Asmawet mma 42, Kiriat Arim, Kefira ne Berot mma 743, Rama ne Geba mma 621, Mikmas mmarima 122, Betel ne Ai mmarima 223, Nebo mma 22, Magbis mma 126, Elam foforo bi mma 224, Harim mma 320, Lod, Hadid ne Ono mma 725, Yeriko mma 345, Sena mma 630. Asɔfoɔ no: Jedai mma, Yesua fie deɛ 973, Ima mma
apem aduonu mmienu, Pashur mma apem ahanu aduanan nson, Harim mma apem ne dunson. Lewifoɔ, Yesua ne Kadmiel mma, Hodawia mma deɛ, 74. Adwontofoɔ, Asaf mma, 128. Apono ano ahwɛfoɔ mma, Salum mma, Atar mma, Talmon mma, Akub mma, Hatita mma, Sobai mma, wɔn nyinaa yɛ 139. Nsɔfokwaa, Siha mma, Hasufa mma, Tabaot mma, Keros mma, Siaha mma, Padon mma, Lebana mma, Hagaba mma, Akub mma, Hagab mma, Samlai mma, Hanan mma, Gidel mma, Gaha mma, Rea mma, Resin mma, Nekodam mma, Gasam mma, Usam mma, Pasia mma, Besai mma, Asna mma, Meonifoɔ mma, Nefisifoɔ mma, Bakbok mma, Hakufa mma, Hahor mma, Baslot mma, Mehida mma, Hasa mma, Bakos mma, Sisera mma, Tama mma, Nesia mma, Hatifa mma, Salomon kwa mma, Sotai mma, Hasofret mma, Peruda mma, Jala mma, Dakon mma, Gidel mma, Sefatia mma, Hatil mma, Pokret Hasebai mma, Ami mma. Nsɔfokwaa nyinaa ne Salomon kwa mma, 392. Na yenum ne wɔn a wofiri Tel-Mela, Tel-Hasa, Kerob, Adan ne Immer foro baeɛ, na wɔantumi ankyerɛ wɔn mpanimfie ne wɔn ase, sɛ wofiri Israel mu anaa. Delai mma, Tobia mma, Nekoda mma, 622. Na asɔfoɔ mma mu, Habai mma, Hakos mma, Basilai a waree Gileadni Basilai mma mu baako na wɔde wɔn din too no mma. Yenom hwehwɛɛ wɔn mmusua ntwerɛeɛ, na wɔanhunu, na wobuu wɔn sɛ wɔn ho nteɛ nti, woyii wɔn firi asɔfodie mu. Na amrado ka kyerɛɛ wɔn sɛ wonni akronkronneɛ mu ade kronkron no bi, kosi sɛ ɔsɔfoɔ bi de Urim ne Tumim, aseɛ ne hann ne nokorɛ begyina hɔ. Badwamu no nyinaa ano si 42,360. Ɛsono wɔn koa ne wɔn mfenaa, wɔn nso yɛ 7,337. Na wɔwɔ adwontofoɔ mbarima ne mmaa 200. Wɔn apɔnkɔ yɛ 736. Wɔn mfunumu pɔnkɔ 245. Wɔn yoma 435. Mfunumu 6,720. Na agyanom atitire no mu binom baa Awurade fie a ɛwɔ Yerusalem no. Ɔbɛkyekyɛ Nyankopɔn fie no ho ayamyade, sɛ wɔmfa mma so nsi ne sibea. Deɛ obetumi na wɔde gu adwuma no ho akoradeɛ mu. Sika nsuruboa 62 ne dwetɛmmɛnaa 5,000 ne asɔfoɔ ntadeɛ 100. Na asɔfoɔ no ne Lewifoɔ no ne ɔman no mu binom ne adwontofoɔ no ne apono ano ahwɛfoɔ no ne nsɔfokwaa no bɛtenatenaa wɔn nkuro mu. Na Israel nyinaa tenatenaa wɔn nkuro mu. Ezra timiɛnsa. Na bosomi a ɛtɔ so 7 duruiɛ no, na Israelfoɔ no tete nkuro no mu. Na ɔman no boaboaa wɔn ano yɛɛ sɛ nnipa baako baa Yerusalem. Na Yosadak ba Yesua ne ne nuanom asɔfoɔ no ne Sealtiel ba Serubabel ne ne nuanom sɔree. Na okosii Israel Nyankopɔn afɔrebukyia sɛ wɔrebɔ so ɔhyeɛ afɔdeɛ, sɛdeɛ wɔatwerɛ no Nyankopɔn akoa Mose mmara mu no. Na wɔde afɔrebukyia no sii ne nyinasoɔ so, ɛfiri sɛ nsase so aman no huhu kaa wɔn. Na wɔbɔɔ so ɔhyeɛ afɔdeɛ maa Awurade, anɔpa hyeɛ afɔdeɛ ne anwummerɛ deɛ. Na wodii asesen nnapɔnna no sɛdeɛ wɔatwerɛ no. Na wɔbɔɔ nnam mfomfua afɔdeɛ ne dodoɔ mu, sɛdeɛ n'atorɔmuadeɛ teɛ no, sɛdeɛ ehia da biara. Na ɛno akyiri no, wɔbɔɔ daa hye afɔdeɛ ne abosome foforo deɛ, ne Awurade afahyɛ a wɔahyɛ no kronkron no nyinaa deɛ no, ne wɔn a wɔde ayamyiadeɛ brɛ Awurade no nyinaa deɛ nso. Bosomi a ɛtɔ so 7 no da a edikae no na ofiri Awurade hyeɛ afɔdeɛ no bɔ aseɛ.
Na Awurade asɔredan no de na wonya ntoo ne fapem, na wɔde sika maa aboɔ paefoɔ ne nnua adwumfoɔ no, na wɔde aduane ne anonneɛ ne ngo maa Sidonfoɔ ne Tirofoɔ sɛ wɔnkɔfa ntweneduro nnua mfiri Lebanon kɔ Yopa poano, sɛ Persiahene Kores maa wɔn ho kwan no. Na wɔbaa Awurade fie ho Yerusalem afe a etia mmienu mu bosome a etia mmienu soɔ no. Sealtiel ba Serubabel ne Yosadak ba Yesua ne wɔn nuanom nkaeɛ, asɔfoɔ ne Lewifoɔ ne wɔn a wofiri nnommumfa no mu baa Yerusalem no nyinaa firi aseɛ, na wɔde Lewifoɔ a wɔadi mfie 20 dere korɔ no sisii hɔ sɛ wɔnhwɛ Awurade fie adwuma no so. Na Yesua ne ne mma ne ne nuanom Kadmiel ne ne mma Hodawia mma gyinaa sɛ onipa koro sɛ wɔrehwɛ Nyankopɔn fie adwumayɛfoɔ no so. Henadad mma ne wɔn mma ne wɔn nuanom Lewifoɔ no. Na bantofoɔ no too Awurade asɔredan no fapem no. Asɔfoɔ a wɔahyehyɛ wɔn ntaadeɛ kurakura ntotorobɛnto ne Lewifoɔ asafo mma no wokurakura nnawuro gyinagyina hɔ sɛ wɔreyi Awurade ayɛ sɛ Israelhene David hyehyɛeɛ no. Na wobuabua wɔn ho Awurade ayɛyie ne aseda no mu sɛ, ɔyɛ na adɔyɛ wɔ hɔ daa Israel so. Na ɔman no nyinaa bɔ ose kɛseɛ Awurade ayɛyie no mu sɛ wɔreto Awurade fie fapem no nti. Na asɔfoɔ ne Lewifoɔ ne agyanom atitire no mu pii a wɔanyini a ohunu akanea fie no, wɔtoo fapem no wɔ wɔn anim no. Wɔde nne kɛseɛ sui, na nnipa pii nso maa wɔn nne so osebɔ ne anigye mu. Na ɔman no nhunu anigye sebɔ gyegyeegye ne ɔman no su gyegyeegye no ntam nsonsonoeɛ, ɛfiri sɛ ɔman no bɔɔ ose kɛseɛ ma wɔte gyegyeegye no akyirikyiri. Ezra Tinan. Na Yuda ne Benyamin ahohiahiafoɔ no tee sɛ otukuroma no resi asɔredan ama Awurade Israel Nyankopɔn no. Ɔtwe baa Serubabel ne Yesua ne agyanom atitire no nkyɛn bɛka kyerɛɛ wɔn sɛ, yɛne mu besi na yɛhwehwɛ mu Nyankopɔn no sɛ mo, na ɔno na yɛbɔ no afɔdeɛ de firi Asiriahene Esarhaddon a ɔde yɛn baa ha no brɛ soɔ. Na Serubabel ne Yesua ne Israel agyanom atitire nkaeɛ no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɛnyɛ mo ne yɛn deɛ sɛ yɛbesi ɛdan ama yɛn Nyankopɔn, na yɛn nko ara yɛbesi ama Awurade Israel Nyankopɔn no, sɛdeɛ Persiahene Kores ahyɛ yɛn no. Ɛna asase no sofoɔ maa Yuda man no nsɛm gooyɛ, na wotuu wɔn akoma abantoɔ no ho. Na wɔbɔbɔɔ agyinatufoɔ paa tiaa wɔn tee wɔn agyina ani yerae. Persiahene Kores nna nyinaa de kosii Persiahene Dario ahennie so. Na Ahasveros ahennie so, ofiri n'ahennie aseɛ no, wɔtwerɛɛ Yuda ne Yerusalemfoɔ ho anototo nwoma. Na Atasasta brɛ so Bislam, Mitredat, Tabiel ne ne mfɛfoɔ nkaeɛ no twerɛɛ nwoma kɔmaa Persiahene Atasasta. Na wɔtwerɛɛ ɔmane nwoma no Siria atwerɛ mu, na wɔkyerɛɛ aseɛ nso Siria kasa mu. Mpanimma mu panin Rehum ne ɔtwerɛfoɔ Simsai twerɛɛ nwoma kɔmaa ɔhene Atasasta de tiaa Yerusalemfoɔ sɛ, ɛbrɛ no mpanimma mu panin Rehum ne ɔtwerɛfoɔ Simsai ne wɔn agyinafoɔ nkaeɛ a wofiri Dina, Afasatka, Tapela, Afasa, Akewa, Babel, Susan, Deha, Elam ne amane a aka no mu a Osnapa kɛse a ɔwɔ din no kɔfaa wɔn baeɛ na wɔde wɔn beduaa Samaria nkuro mu ne nkaeɛ a wɔwɔ asuogya ha fam no ne ade. Nwoma a wɔde kɔmaa ɔno ɔhene Atasasta no nso susuo nie. Wɔnko a wɔwɔ asuogya ha fam ne ade. Na ɔhene hu sɛ Yudafo a wofiri wɔn nkyɛn foro baa yɛn nkyɛn no aba Yerusalem, na wɔabɛkyekyere atuateɛ kuro bɔne yi. Na ɛho afasuo nso, wɔamema so asisi hɔ, na wɔamiamia ne fapem no mu. Enti ma ɔhene hu sɛ ɔkyekyere kuro yi, na wɔmema n'afasuo so sisi hɔ a, ɛnneɛ ɔremma ɛtoɔ ne amanneɛ ne akwanneɛ bio, na ɛbɛyɛ no na ahemfo ade abɔ wɔn. Na esiane sɛ ɔhene abɛn mu nkyene na yɛdie, na yɛntumi nkɔ so nhwɛ ɔhene ahohora nti na yɛasoma sɛ
ɔbɛma wɔhene nhunu sɛ ma wɔnhwehwɛ w'agyanom nkaeɛ nwoma mu na obehu no nkaeɛ nwoma no mu sɛ kuro yi yɛ atuateɛ kuro a ɛsɛe ɔhene ne amantam adeɛ na watwe mo manso firi tetemere no mu nti na wɔbɔɔ kuro no. Yɛn deɛ yɛrema ɔhene ahunu sɛ ɔkyekyere kuro yi na wɔtoto ho afasuo no a ɛneɛ asuogya ha fam kyɛfa biara renka wo nsɛm. Ɔhene no soma maa wɔde mmuaeɛ brɛɛ mpanimma mu panin Rehum ne ɔtwerɛfoɔ Simsai ne wɔn mfɛfoɔ nkaeɛ a wɔtete Samaria ne asuogya hafoɔ nkaeɛ sɛ ɔmanwea ne ade nwoma a mosoma ma wɔde brɛɛ yɛn no wakenkan no kan m'anim na me nso mahyɛ ma wɔhwehwɛ mu na wahunu sɛ kuro no firi tete ntwerɛdeɛ na ɛmaa ne ho so tia ahemfo na wɔte atuatwee mu manso nanso ahemfo akɛseɛ tenaa Yerusalem na wodi asuogya hɔ nyinaa so na woyi toɔ ne amanneɛ ne akwanneɛ maa wɔn so. Enti monhyɛ mmarima no nyae na wɔnkyekyere kuro no kosi sɛ ahyɛde befiri me nkyɛn na monhwɛ yie na moantoto yie ase na bɔne biara amma na ahemfo ade ammɔ wɔn. Afei wɔkenkan ɔhene Atasasta nwoma a ɔtwerɛɛ Rehum ne ɔtwerɛfoɔ Simsai ne wɔn mfɛfoɔ no anim ara pɛ no wosii mu baa Yerusalem ntam so bɛhyɛɛ Yudafoɔ no na wɔde nsa ne tumi sii wɔn kwan na wosii Nyankopɔn fie a ɛwɔ Yerusalem no som ho kwan na akwansie no kɔɔ so ara kosii Persia hene Dario ahenni afe a etia mmienu so. Ezra Tinum. Na odiyifoɔ Hagai ne Idoba odiyifoɔ Sakaria hyɛ Yudafoɔ a wɔwɔ Yuda ne Yerusalem ho nkɔm Israel Nyankopɔn din a ɛwɔ wɔn soɔ no mu. Ɛna Seatel ba Serubabel ne Yosadak ba Yesua sɔreeɛ na ofiri aseɛ sii Nyankopɔn fie a ɛwɔ Yerusalem no na Nyankopɔn adiyifoɔ no ka wɔn ho na wɔsɔɔ mu. Bere no mu ara na Tatenai asuogya ha amrado ne Seta Bosnai ne wɔn fɛfoɔ baa wɔn soɔ na sɛdeɛ wɔka kyerɛɛ wɔn nie. Hɔ na ɔhyɛɛ mo sɛ munsi ɛdan yi na monto ɔfasu yi. Na obisaa wɔn bio sɛ monkyerɛ nnipa a wɔresi dan yi din. Nanso Yudafoɔ mpanimfoɔ no Nyankopɔn ani ku wɔn ho na wɔansi wɔn kwan kosii sɛ asɛm no koduru Dario nkyɛn ansa na wɔde yei ho nwoma sane baa bio. Nwoma a asuogya ha amrado Tatenai ne Seta Bosnai ne wɔn mfɛfoɔ a ofiri Afasake a ɛwɔ asuogya ha soma ma wɔde kɔmaa ɔhene Dario no nie. Nwoma no wɔsoma ma wɔde kɔmaa no na sɛdeɛ wɔtwerɛɛ no emu nie. Ɔhene Dario, asomdwoe ara nkɔ. Ma ɔhene nhunu sɛ yesim kɔɔ Yuda mantam mu wɔ Onyankopɔn kɛseɛ no fie hɔ. Na wɔde aboɔ akɛseɛ resi na wɔde nnua agugu afasuo no so. Na adwuma no wɔreyɔ no nsi mu na ɛreyɛ yie wɔ wɔn nsam. Na yebisaa mpanifoɔ no na sɛ yɛsee wɔn nie. Hwan na ɔhyɛɛ mo sɛ munsi ɛdan yi na monto ɔfasuo yi? Na yebisabisaa wɔn din nso sɛ yɛrebɛka akyerɛ wo na yɛatwerɛ mmarima a wɔyɛ wɔn atitiri no din. Na sɛ obu a yɛnnie wɔse yɛn deɛ yɛyɛ ɔsoro ne asase Nyankopɔn no nko a na yɛresi ɛdan a wosii no teteete mfie bebree yi a Israel hene kɛseɛ bi siiɛ na owieɛ no. Na ɛnam sɛ yɛn agyanom yii ɔsoro Nyankopɔn no abufuo nti na ɔde yɛn hyɛɛ Babel hene Nebukadnezar Kaldeani no nsa na wobubu efie yi na otutuu ɔman no kɔɔ Babel. Nanso Babel hene Kores afe edi kan no mu ɔhene Kores hyɛɛ sɛ wonsi Nyankopɔn fie yi. Na Nyankopɔn fie sika ne dwetɛ nwenni a Nebukadnezar fa firi asɔredan a ɛwɔ Babel no mu no nso ɔhene Kores fa de firi Babel asɔredan no mu. Na ɔde hyɛɛ obi a ɔfrɛ no Sesbasa a ɔhyɛɛ no amrado no nsa. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ fa nneɛma yi kɔ na fa kosie asɔredan a ɛwɔ Yerusalem no mu na ma wonsi Nyankopɔn dan no wɔ ne sibea. Ɛna Sesbasa yi ara ba bɛhyɛɛ Nyankopɔn dan a ɛwɔ Yerusalem no aseɛ. Na efiri brɛ no so de besi sese yi wɔde si ara na wonwie. Na afei sɛ ɛyɛ wɔ ɔhene ani so a ma ɔnhwehwɛ ɔhene adekorafi a ɛwɔ Babel no mu. Sɛ ewum sɛ ɔhene Kores na ɔhyɛɛ sɛ wonsi Nyankopɔn dan yi Yerusalem anaa. Na ɔnsoma ma wɔmɛka ɔhene kyimpɔ wɔ yei ho nkyerɛ yɛn.
Ezra tinsia. Ɛna ɔhene Dario hyɛɛ sɛ wɔnkɔhwehwɛ nwoma fie deɛ wɔde akorade asie wɔ Babel no, na wɔkɔhunu nwoma mmobɔe bi ameta abane a ɛwɔ Media asase so no mu, na wɔatwerɛ asɛm bi wɔ mu sei sɛ, ɔhene Kores afe a edi kan mu no, ɔhene Kores hyɛ mmara sɛ, Nyankopɔn fie a wɔ Yerusalem no ho deɛ, wɔnsie fie no ma nyɛ afɔrebɔbea, na ne koro nyɛ basafa 60, ne trɛ basafa 60 nso. Aboa kɛseɛ ɛnkyerɛpɛn 3 ne nnua nso kyerɛpɛn 2. Na ɛho ahwerɛdeɛ no, wɔmfa mfiri ɔhene fie ma, ɛnso Nyankopɔn fie sika ne dwetɛ nwinneɛ a Nebukadnezar kɔfa firi Yerusalem asɔredan mu de baa Babel no, wɔnsane mfa ma na ɛnkɔ Yerusalem asɔredan no mu ne sibea hɔ, na wonya no Nyankopɔn fie hɔ. Afei wo 39 asuogya amrado ne Setra Bosnia ne mo agyinatufoɔ afasakafoɔ a mowɔ asuogya no, mumfiri hɔ nkɔ akyiri. Momma Nyankopɔn fie adwuma no ntena hɔ, na Yudafo amrado ne Yudafo mpanimfoɔ no nsi Nyankopɔn fie no ne ne sibea hɔ. Na me na merehyɛ makyerɛ deɛ monyɔma Yudafoɔ mpanimfoɔ no na wonsi Nyankopɔn fie no. Ɛne sɛ, ɔhene no ma ɛne asuogya toɔ no, wɔmfa mu bi ntua ahwerɛdeɛ no ka pɛpɛɛpɛ ma mmarima no, na amma wɔanyae. Na ade a ehia wɔn no, nantwiema ne adwennini ne nnwan ma a wɔde bɛbɔ ɔsoro Nyankopɔn hyeɛ afɔdeɛ, awio, nkyene, nsa ne ngo, sɛdeɛ asɔfoɔ wɔ Yerusalem no bɛgyeɛ no. Wɔmfa ma wɔn da biara da, na wɔma ebi nka, na wɔmmɔ afɔdeɛ hwɛhwɛm ma ɔsoro Nyankopɔn, na wonyi ɔhene ne ne ma nkwa ho mpaeɛ. Na miara na mahyɛ sɛ obiara a ɔbɛdane asɛm yi ani no, yɛnti wonyi ne dan so mpona mma so nsi hɔ, na wɔma no mfam ho, na ne fie na ne sumina, na Onyankopɔn a ɔma ne din tena hɔ no bebutu ɔhene ne ɔman biara a ɔtene wɔn nsa dane ani, sɛ wɔbɛbubu Nyankopɔn fie yi Yerusalem. Me Dario na mahyɛ mmara ma woni so pɛpɛɛpɛ. Ɛna 39 asuogya amrado no ne Seta Bosnai ne wɔn mfɛfoɔ no, deɛ ɔhene Dario ama wɔbɛka no nti, wɔyɛɛ saa pɛpɛɛpɛ. Na Yudafoɔ mpanimfoɔ sisii na yɛyie, odiyifoɔ Hagai ne Ido ba Sakaria nkɔmhyɛ so, na wosisii na wowiee sɛdeɛ Israel Nyankopɔn ahyɛdeɛ ne Persia hene Kores ne Dario ne Artasasta ahyɛdeɛ no teɛ no. Na wowie efie no bosome ada a ɛte sɛ ɔbɛnem da a ɛtɔ so 3 so, ɔhene Dario ahennie afe a ɛtɔ so 9 mu. Na Israelfoɔ, asɔfoɔ, Lewifoɔ ne atukɔfoɔ no nkaeɛ de ahosane dii Nyankopɔn fie anobue dapa no. Na wɔbobɔɔ Nyankopɔn fie anobue no ho afɔdeɛ, anantwinini 100, adwennini 200, nnwammaa 400 ne mpapo a wɔde bɔɔ Israel nyinaa tire bɔne ho afɔdeɛ 12, sɛdeɛ Israel mmusuakuo ano teɛ no. Na wɔde asɔfoɔ no sisii wɔn mpaepaamu so ne Lewifoɔ no wɔn nkyekyɛmu so maa Nyankopɔn som Yerusalem, sɛdeɛ wɔtwerɛɛ no Mose nwoma no mu no. Na atukɔfoɔ no dii twam bosome a edi kan no da a ɛtɔ so 14 so. Na asɔfoɔ ne Lewifoɔ no dwiraa wɔn ho sɛ onipa baako, wɔn nyinaa ho firii. Na wɔkunkum twam no maa atukɔfoɔ no nyinaa ne wɔn nuanom asɔfoɔ no ne wɔn ara. Na Israelfoɔ a wofiri otukuro mu baeɛ no ne wɔn a wɔate wɔn ho afiri asase no so amanaman no afidie ho baa wɔn nkyɛn bɛhwehwɛ Awurade Israel Nyankopɔn no dii twam dwae no. Na wodii apiti dapɔn nanson anigyeɛ mu, ɛfiri sɛ Awurade maa wɔn ani gyei, na ɔkom Asiria hene no akoma baa wɔn ho maa no hyɛɛ wɔn abasam den Nyankopɔn Israel Nyankopɔn no fie adwuma no mu. Ezra tinson. Na nsɛm yi akyiri no, Persia hene Artasasta ahennie mu no, Ezra a ɔyɛ Seraia ba Asaria ba Hilkia ba Salum ba Sadok ba Ahitub ba
Amaria ba, Asaria ba, Merayot ba, Serahia ba, Usi ba, Buki ba, Abisua ba, Pinehas ba, Eliasa ba Aaron, ɔsɔfopanyin no ba. Ɔno Esra no foro firi Babel bai. Nso ɔyɛ ɔkyerɛfo a na wakokwa Mose mmara a Awurade Israel Nyankopɔn de maaeɛ no mu. Ɔno na ɔhene de deɛ obisaeɛ nyinaa maa no, ɛfiri sɛ Awurade ne Nyankopɔn nsa wɔ ne so. Na Israelfoɔ mu bi ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ ne adwontofoɔ ne apono ano ahwɛfoɔ ne nsɔfokwaa no mu binom ne noforo baa Yerusalem, ɔhene Artasasta afe a ɛtɔ so 9 mu. Na ɔbaa Yerusalem bosomi a ɛtɔ so 5 no so, ɔhene no afe a ɛtɔ so 9 no ara mu. Na bosomi a edikae no da a edikae no so, wɔhyɛɛ sɛ ɔmfiri Babel mforo nkɔ. Na bosomi a ɛtɔ so 5 no da a edikae no, ɔbaa Yerusalem, ɛfiri sɛ ne Nyankopɔn ayamye nsa no wɔ ne so. Na Ezra asiesie n'akoma sɛ ɔbɛhwehwɛ Awurade mmara na wadi so, na wakyerɛkyerɛ ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ wɔ Israel. Na nhoma a ɔhene Artasasta de maa ɔsɔfoɔ Ezra, ɔtwerɛfoɔ a ɔtwerɛɛ Awurade mmara nsɛm ne n'ahyɛdeɛ a ɔde hyehyɛɛ Israel no mu nsɛm no ne nsususuo nie. Artasasta, ahene mu hene no de kɔma ɔsɔfoɔ Esra, ɔsoro Nyankopɔn mmara twerɛfoɔ a odi mu ne ade. Me na mahyɛ ahyɛdeɛ sɛ m'ahenni mu, nnipa biara a wofiri Israel man mu ne n'asɔfoɔ ne Lewifoɔ mu a woyi wɔn yam sɛ wɔbɛkɔ Yerusalem no, wɔne wɔn nkɔ. Ɛfiri sɛ wasoma wo ɔhene ne n'agyinafoɔ baason no anim sɛ, kɔ na kɔhwehwɛ Yuda ne Yerusalem mu sɛdeɛ wo Nyankopɔn mmara a ɛwɔ wo nsɛm no teɛ. Na fa dwetɛ ne sika a ɔhene ne n'agyinafoɔ ayi wɔn yam de akyɛ Israel Nyankopɔn a ne tenabea wɔ Yerusalem no, ne dwetɛ ne sika a wobenya no Babel asase nyinaa so no nyinaa, ne ayamye ade a ɔman ne asɔfoɔ no yi wɔn yam de ma wɔn Nyankopɔn fie a ɛwɔ Yerusalem no. Yɛn nyinaa nti bɔ mmɔden fa sika no tɔ anantwie, adwennini, nnwammaa ne wɔn ho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa, na fa kɔbɔ afɔdeɛ, afɔrebɔkyia a ɛwɔ mo Nyankopɔn fie a ɛwɔ Yerusalem no so. Na adeɛ biara a wo ne wo nuanom pɛ sɛ mode dwetɛ ne sika no nkaeɛ no bɛyɛ no, mɔnyɛ no sɛdeɛ mo Nyankopɔn no pɛ. Nso nneɔma a wɔde ahyɛ wo nsa ama wo Nyankopɔn fie som no, yi no Yerusalem Nyankopɔn no anim. Na deɛ aka a ehia sɛ wɔhwɛ no Nyankopɔn fie no ho no, fɛfiri ɔhene adekora fie ma. Na me, ɔhene Artasasta, mahyɛ sikakorafo a wɔwɔ asuogya no nyinaa sɛ adeɛ a ɔsɔfoɔ Ezra, ɔsoro Nyankopɔn mmara twerɛfoɔ no, bebisa mo no nyinaa, wɔmmɔ mmɔden nnwɔ, enkosi dwetɛ dwetikɛseɛ 100, ne ayuokɔɔ 100, ne nsa bat 100, ne ngo bat 100, ne nkyene a wɔmmua ano so. Adeɛ a ɔsoro Nyankopɔn hyɛ no nyinaa, ma wɔnyɛ no pɛpɛɛpɛ ma ɔsoro Nyankopɔn fie no. Na ebufu ansɔre yɛ ntia ɔhene ne ne mma ahenni no. Na yɛde mama hunu sɛ asɔfoɔ ne Lewifoɔ, ne adwontofoɔ ne apono ano ahwɛfoɔ, ne nsɔfokwaa ne asomfoɔ a wɔwɔ Nyankopɔn fie no nyinaa, obiara ne ho kwan sɛ ɔgye wɔn toɔ, amanneɛ ne akwanneɛ. Na wo, Ezra, sɛdeɛ wo Nyankopɔn nyansa a ɛwɔ wo nsɛm no teɛ no, hyehyɛ atemmufoɔ ne asɛnnifoɔ, na wonni ɔman a wɔwɔ asuogya no nyinaa nsɛm, wɔn a wonim wo Nyankopɔn mmara no nyinaa, na wɔn a wonim nso, moma wɔnhunu. Na obiara a ɔrenni wo Nyankopɔn no mmara ne ɔhene mmara soɔ no, edi okum o, asutware o, afidie fa o, anaa aduamda o, wɔmmɔ mmɔden mu no ɛho atɛn. Nhyira nka Awurade yɛn agyanom Nyankopɔn a ɔde saa asɛm yi ahyɛ ɔhene akoma mu, sɛ ɔde rebɛhyehyɛ Awurade fie a ɛwɔ Yerusalem no. Na wakom adɔeɛ aba me soɔ wɔ ɔhene ne n'agyinafoɔ ne ɔhene mapɔnma atumfoɔ nyinaa anim. Na me nso minyaa ahoɔden, ɛfiri sɛ Awurade me Nyankopɔn nsa wɔ me so. Na meboaa Israel mu atitire ano mehyiaa sɛ ɔne me mforo nkɔ. Ezra Tinwɔtwe. Na yeinom ne wɔn agyanom atitire ne wɔn kaneɛ, wɔn a wɔne me firi Babel foro baa ɔhene Artasasta ahenni mu no: Pinehas mma mu, Gersom, Itamar mma mu, Daniel, David mma mu, Hatus, Sekania mma mu, Paros mma mu, Sakaria. Na wɔkan n'abusua mu mmarima 150 kaa ne ho. Pahat Moab mma mu, Serahia ba Eliehoenai. Na mmarima 200 ka ne ho. Sekania mma mu, Yahasiel ba,
na mmarima 300 ka ne ho. Adin mma mu, Yonatan ba Ebed, na mmarima 50 ka ne ho. Elam mma mu, Atalia ba Yesaia, na mmarima 70 ka ne ho. Sefatia mma mu, Mikael ba Sebadia, na mmarima 80 ka ne ho. Yoab mma mu, Yehiel ba Obadia, na mmarima 218 ka ne ho. Selomit mma mu, Yosifia ba, na mmarima 160 ka ne ho. Bebai mma mu, Bebai ba Sakaria, na mmarima 28 ka ne ho. Asgad mma mu, Hakatan ba Yohanan, na mmarima 110 ka ne ho. Na Adonikam ma wodi akyire no mu, wɔn din nie Elifelet, Yeel ne Semaya, na mmarima 60 ka wɔn ho. Na Bigwai mma mu, Utai ne Sabod, na mmarima 70 ka wɔn ho. Na meboaboa wɔn ano hyia asu a ɛsene kɔ Ahawa no ano, na yɛkyerɛ nsraban hɔ nansa. Na mehwɛ ɔman no ne asɔfoɔ no mu, na manhunu Lewi mma mu bi hɔnom. Ɛna mesoma ma wɔkɔfrɛ Elisa, Ariel, Semaya, Elnatan, Yareb, Elnatan, Natan, Sakaria ne Mesulam a wɔyɛ atitire ne Yoarib ne Elnatan a wɔyɛ akyerɛkyerɛfoɔ. Na mehyɛ wɔn sɛ wɔnkɔka nkyerɛ otitire Ido, Kasifia kurom. Na mede nsɛm mehyɛ wɔn anum sɛ wɔne Ido ne ne nuanom nsɔfokwa a wɔwɔ Kasifia kurom no nkɔkasa. Na wɔmfa asomfo a wɔbɛsom yɛn Nyankopɔn fie no mmrɛ yɛn. Na yɛn Nyankopɔn ayɛ me nsa a ɛwɔ yɛn so nti, ɔbrɛ yɛn ɔba nimdefoɔ bi a ofiri Lewi ba Mahlia, ɔyɛ Israel ba mma mu, Serebia ne ne mma ne ne nuanom nnipa 18. Ne Hasabia ne Yesaia a ɔka ne ho a wofiri Merari mma mu, ne nuanom ne wɔn mma nnipa 20. Ne nsɔfokwa a David ne mmapɔmma no de wɔn maa Lewifoɔ som no, nsɔfokwa 220. Wɔbɔɔ wɔn nyinaa din. Ɛna mepae mmuadadie wɔ Ahawa asuo no soɔ, sɛ yɛrebrɛ yɛn ho ase yɛn Nyankopɔn anim, ahwehwɛ ne hɔ ɔkwan tenenee ama yɛn ne yɛn mma nkumaa ne yɛn nnoɔma nyinaa. Na ɛyɛ me aniwu sɛ mebusa ɔhene hɔ dɔm ne apɔnkɔsotefoɔ sɛ wɔmmoa yɛn atamfo ho ɔkwan mu, ɛfiri sɛ yɛka kyerɛ ɔhene sɛ yɛn Nyankopɔn no nsa wɔ wɔn a wɔhwehwɛ no nyinaa so ma papa, na ne tumi ne n'abufuo wɔ wɔn a wogya no nyinaa so. Na yɛdi abuada hwehwɛ yei yɛn Nyankopɔn nsam, na otie yɛn. Ɛna meyii asɔfoɔ mpanin no mu 12, Serebia ne Hasabia ne wɔn nuanom mu 10 a wɔka wɔn ho. Na mekarii dwetɛ ne sika ne nwineɛ no yɛn Nyankopɔn fie masoɔ afɔrebɔdeɛ a ɔhene ne n'agyinafoɔ ne ne mmapɔmma ne Israel a wɔwɔ hɔ no nyinaa bɛmaa soɔ no, mede mehyɛɛ wɔn nsa. Na mekarii dwetɛ dwetikɛseɛ 650 mehyɛɛ wɔn nsa, ne dwetɛ nwineɛ dwetikɛseɛ 100, sika nso dwetikɛseɛ 100, ne sika nkuruwa 20 a ano si sika nsuroboa 1,000, ne kɔbere nahanaha a ɛyɛ nwineɛ 2 a ne boɔ yɛ den sɛ sika. Na mesee wɔn sɛ, mo deɛ moyɛ kronkron ma Awurade, na nneɔma yi yɛ akronkronneɛ, na dwetɛ ne sika yi yɛ ayamye adeɛ ma Awurade, mo agyanom Nyankopɔn no. Monhwɛ nkora nkosi sɛ mobɛkarie. Asɔfoɔ ne Lewifoɔ mpanin ne Israel agyanom mmapɔmma a ɛwɔ Yerusalem no anim, de ahyɛ Awurade fie mpia no mu. Na asɔfoɔ ne Lewifoɔ no so a dwetɛ ne sika ne nneɔma a wɔkarieɛ no, sɛ wɔde reba Yerusalem de abɛma yɛn Nyankopɔn fie. Na bosome a edi kan no da a ɛtɔ so 12 no mu, yɛtu firi Ahawa asuo no ano sɛ yɛrekɔ Yerusalem. Na yɛn Nyankopɔn nsa wɔ yɛn so, na oyi yɛn firi atamfo ne wɔn a wɔtɛ ɔkwan mu no nsam. Na yɛduru Yerusalem, na yɛtenaa hɔ nansa. Na ɛda a ɛtɔ so 9 no, wɔkarii dwetɛ ne sika ne nwineɛ no, yɛn Nyankopɔn fie de hyɛ Uria ba ɔsɔfoɔ Meremot ne Pinehas ba Eliasa a ɔka ne ho no nsa. Na Lewifoɔ Yesu aba Yosabad ne Binui ba Noadia nso ka wɔn ho. Wɔde ne nyinaa, ne dodoɔ ne ne duro so hyɛ wɔn nsa. Na wɔtwerɛ ne duro no nyinaa brɛ no mu. Na atukɔfoɔ a ofiri nnommum mu baeɛ no de ɔhyeɛ afɔdeɛ brɛ Israel Nyankopɔn no. Israel nyinaa ti, anantwini ne 12,
adwennini 96, nnuantenmma 79, bɔne ho afɔdeɛ mpapo 12. Wɔde ne nyinaa bɔ ɔhye afɔdeɛ ma Awurade. Na wɔde ɔhene mmara no ma ɔhene amradofoɔ ne abrempɔn a wɔwɔ asuogya ha no, na wɔwowaa ɔman no ne Nyankopɔn fie no. Ezra tinkron. Na wɔwie yeinom no, mmapɔmma no baa me nkyɛn sɛ, Israel man ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ no nte wɔn ho mfiri nsase so aman sɛ Kanaanfoɔ, Hetifoɔ, Perisifoɔ, Yebusifoɔ, Amonfoɔ, Moabfoɔ, Misrifoɔ ne Amorifoɔ akyiwadeɛ ho. Ɛfiri sɛ wɔafefa wɔn mma mu bi, na wɔne wɔn mma awareware wɔn. N'asefoɔ kronkron no de wɔn ho akɔfra nsase so aman no. Na mmapɔmma ne aman panyin na edi mmarato yi mu kan. Na metee asɛm yi no, misunsuanee m'ataadeɛ ne me batakari mu, na mitutuu me tirinwi ne me bɔdwesɛ, na mede ahodwirie metena ase. Na wɔn a Esra Nyankopɔn nsɛm yɛ wɔn ahopopoɔ, atukɔfoɔ no mmarato nti no nyinaa boaboa wɔn ano baa me nkyɛn. Na mede ahodwirie metena hɔ ara kosii anwummere afɔrebɔbrɛ. Na anwummere afɔrebɔ mu no, mesɔre firi m'awerɛhoɔ no mu, nso na masunsuan m'ataadeɛ ne me batakari mu. Na mekotow me nankroma anim metrɛɛ me nsɛm mekyerɛɛ Awurade me Nyankopɔn sɛ, me Nyankopɔn, m'ani awu, na ɛyɛ me fɛre sɛ mɛma m'ani so makyerɛ wo. Me Nyankopɔn, ɛfiri sɛ, yɛn amumuyɔ adɔɔso atra yɛn nti, na yɛn asodie aso akoduru ɔsoro. Ɛfiri yɛn agyanom brɛ soɔ no, asodie kɛseɛ mu na yɛwɔ ara de abɛduru ne yi. Na yɛn amumuyɔ no nti wayi yɛn. Yɛn ahemfo ne yɛn asɔfoɔ ahyɛ nsase so ahemfo nsa wɔ afena, nnommumfa ne ɔfomfa ne animguaseɛ mu, sɛdeɛ ɛte ne yi. Na afei, seesei nko ara na wayi Awurade yɛn Nyankopɔn hɔ adom akyerɛ yɛn, ama wagya yɛn kae a wafiri mu afiri. Nanso wama yɛn pɛɛwa wɔ ne kronkronbea, sɛ yɛn Nyankopɔn bɛte yɛn anim, na wama yɛn nya nkwa kakra yɛn nkoayɛ mu. Na yɛyɛ nkoa, nanso yɛn nkoayɛ mu no, yɛn Nyankopɔn nnyaa yɛn. Na mmom, wama adɔeɛ ato yɛn Persia ahemfo no anim, sɛ wɔma yɛnya nkwa, na yɛma yɛn Nyankopɔn da so nsi hɔ, na yɛnkyekyere n'akurofon, na wɔma yɛn ɔfasuo bi wɔ Yuda ne Yerusalem. Na afei, ɛdeɛ na yɛnka yɛn Nyankopɔn yi akyi, sɛ yɛgya wo mmara nsɛm no a wonam wɔn nko adiyifoɔ no so hyɛɛ sɛ, asase a morekɔ akodi soɔ no yɛ asase a ɛho akum nsase so aman figuo no mu, wɔ akyiwade a wɔde ayɛ so ma firi ano akɔpem ano, wɔ n'afidie mu no nti. Na afei, momfa mo mmammaa mma wɔn mmabarima, na monnye wɔn mmammaa mma mo mmabarima, na monhwehwɛ wɔn ɔmanweyɛ ne wɔn yiedi ara da, deɛ ɛbɛyɛ na mo ho bɛyɛ den, na moadi asase no so nepa, na mode agya mo mma ma wadi so akosi daa. Na deɛ yɛn nneyɔe bɔne ne yɛn asodie kɛseɛ nti ɛbaa yɛn so no nyinaa akyiri yi nso, wo yɛn Nyankopɔn, wadi yɛn ho adɔna. Woama no annuru yɛn amumuyɔ so, na wama yɛafiri mu sɛdeɛ ɛteɛ yi. Yɛnsane mu wɔ mmara nsɛm so na yɛmfa yɛn ho nkɔbɔ akyiwade ama yi ho awadeɛ mu anaa? Anka wo bo remfu yɛn kosi sɛ, yɛn nyinaa bɛsa a obi renka mfiri mu anaa? Awurade, Israel Nyankopɔn, ɔteneneeni ne wo, ɛfiri sɛ, wagya yɛn nkaeɛ bi a wafiri mu sɛdeɛ ɛte ne yi. Hwɛ, yɛwɔ w'anim, yɛn asodie mu, na yɛn nti biara rentumi nyina w'anim. Ezra tidu. Na Ezra rebɔ mpaeɛ na ɔde esu ne fam da repae mu ka wɔ Nyankopɔn fie no anim no, Israel mu asafo kɛseɛ pa, mmarima ne mmaa ne mmɔfra boaboa wɔn ano baa ne nkyɛn, na ɔman no suu esu kɛseɛ. Ɛna Yehiel ba Sekania ofiri Elam ma mu gyee so ka kyerɛɛ Ezra sɛ, yɛn deɛ, yɛafom yɛn Nyankopɔn, si yɛhyiahyia maa nanafoɔ afiri asase so aman mu. Nanso afei yɛn ho anidasoɔ da so wɔ hɔ ma Israel. Enti momma yɛn ne yɛn Nyankopɔn mpam sɛ yɛbɛyi yɛn yerenom no nyinaa, ne mma a wawo wɔn no, miwura ne wɔn a yɛn Nyankopɔn mmara asɛm no ma wɔn ho popoɔ no afutuo no nti. Na wɔnyɛ no sɛdeɛ mmara no teɛ. Sɔre, na ɔso na asɛm yi da,
na yɛn deɛ yedi w'akyi. Ma ho nyɛ den na yɔ. Ɛna Ezra sɔreeɛ, na ɔmaa asɔfoɔ mpanin ne Lewifoɔ ne Israel nyinaa kekaa ntam sɛ obedi asɛm yi so, na wɔkekaa ntam no. Na Ezra sɔre firi Nyankopɔn fie no anim, na ɔkɔɔ Eliasib ba Yohanan pia mu. Na ɔkɔɔ hɔ no, wannidi, na nsuo nso wannom, ɛfiri sɛ odi atukɔfoɔ no mfomsoɔ ho abooboo. Na wɔpae kyinii Yuda ne Yerusalem kyerɛɛ atukɔfoɔ no nyinaa sɛ wɔmmoaboa wɔn ano mmɛhyia Yerusalem. Na obiara a ɔremma nansa mu sɛ mmapɔmma ne mpanimfoɔ afotuo no teɛ no, ɔbɛsɛe n'afidie nyinaa pasapasa, na ɔno nso obetu no afiri atukɔfoɔ bagua no mu. Ɛna Yuda ne Benyamin mmarima nyinaa boaboa wɔn ano bɛhyia Yerusalem nansa mu. Ɛyɛ bosome a ɛtɔ so 9 no da a ɛtɔ so 20. Na ɔman no nyinaa tenatena Nyankopɔn fie no anim mpraeɛ no so. Na asɛm no ne osukɛseɛ bi nti wɔn ho popoe. Na ɔsɔfoɔ Ezra sɔre gyina ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mo deɛ, moafo, sɛ moahyiahyia mmaa ananafoɔ, na mode abɛka Israel asodie no ho. Na afei mompae mu nka nkyerɛ Awurade mo agyanom Nyankopɔn, na monyɛ deɛ ɔpɛ no, na monte mo ho mfiri asase so aman ne mmaa ananafoɔ no ho. Ɛna badwa no nyinaa gyee so de nne kɛseɛ kaa sɛ, ɛte sa, ɛsɛ sɛ yɛyɔ sɛdeɛ waka no. Nso ɔman no dɔɔso, na osutɔbere yi nso yɛrentumi nyina abɔnten so. Na adwuma no nso nyɛ da koro anaa naanu adwuma. Na yɛama yɛn mmaratoɔ adɔɔso asɛm yi mu. Enti ma yɛnyi mmapɔmma badwa no nyinaa, na wɔn a wɔwɔ yɛn kurom a wɔahyiahyia mmaa ananafoɔ nyinaa mmra bere a wɔahyehyɛ mu. Na kuro biara mu mpanimfoɔ ne emu atemmufoɔ nka wɔn ho nkosi sɛ wɔbɛsa nka yɛn Nyankopɔn abufuo a adɔ asɛm yi ho no afiri yɛn so. Nso Asahel ba Yonatan ne Tikwa ba Yehasia sɔre gyinaa yɛn ho. Na Mesulam ne Sabetai Lewini no boaa wɔn. Na tukwafoɔ no yɛ ɔsa. Na woyii ɔsɔfoɔ Ezra ne mmarima a wɔyɛ agyanom atitire wɔn mpanin fie soɔ. Na wɔbɔɔ wɔn nyinaa din. Na wɔtenatena ase bosome a ɛtɔ so 10 no da a edi kan no mu sɛ wɔrehwehwɛ asɛm no mu. Na wɔne mmarima a wɔahyiahyia mmaa ananafoɔ nyinaa wiee asɛm no bosome a edi kan no da a edi kan no mu. Na wɔhunu asɔfoɔ mma mu wɔn a wɔahyiahyia mmaa ananafoɔ. Yosadak ba Yesua ne ne nuanom mu, Maaseia ne Eliasa ne Yarib ne Gedalia. Na wɔhyɛ bɔ sɛ obeyi wɔn yerenom no, na wɔde odwennini bɔɔ wɔn asodie no ho afɔdeɛ, ne Ima mma mu, Hanani ne Sebadia, ne Harim mma mu, Maaseia ne Elia, ne Semaia, ne Yehiel, ne Usia, ne Pashur mma mu, Eliehonai, Maaseia, Ismael, Netaniel, Yosabad ne Elasa. Na Lewifoɔ mu, Yosabad ne Semei, ne Kelaya, ɔne Kelita, Petahia, Yuda ne Eliasa, ne adwontofoɔ mu, Eliasib, ne apono ano ahwɛfoɔ mu, Salom ne Telim ne Yuri. Na Israel mu, Paros mma mu, Ramia, Yisia, Makia, Miamin, Eliasa, Makia, ne Benaya, ne Elam mma mu, Matania, Sakaria, Yehiel, Abdi, Yerimot, ne Elia, ne Satu mma mu, Elionai, Eliasib, Matania, Yerimot, Sabad, ne Asisa, ne Bebai mma mu, Johanan, Hanania, Sabai, ne Atlai, ne Bani mma mu, Mesulam, Maluk, Adaya, Yasub, Sial, Yerimot, ne Pahat Moab mma mu, Adna, Kelal, Benaya, Masaya, Matania, Besaleel, Binui, Manase, ne Harim mma, Eliasa, Yisia, Makia, Semaya, Simeon, Benjamin, Maluk, Semaria, Hasum mma mu, Matenai, Matata, Sabad, Elifelet, Yeremai, Manase, Simei,
Bani mma mu: Madai, Amram, Yuel, Benaya, Bedeya, Keluhi, Wania, Merimot, Eliasib, Matania, Matenai, Yasu, Bani, Binui, Simei, Selemia, Nathan, Adaya, Maknadibai, Sasai, Sarai, Asarel, Selemia, Semaria, Salum, Amaria, Yosef, Nebomamu, Jeiel, Matitia, Sabad, Sebina, Yadaw, Joel, Benaya. Yenum nyinaa awareware mmaa ananafoɔ, na mmaa bi wɔ wɔn mu a wɔawowo mma.